Hallelujah. Adofo Nyankopon nhyira bebree. Ene nso ye da foforo Nyankopon aye twese ye nigi wo mo. Ene nti me ma wakwa abade ba wuti ase se dwumade yi so. Ye mpaebo nyina ne so ra Yesu ka ye ho wo yade sue yi mo. Na de wie ye nti nka se wa kyerɛkyerɛ ye nyame nkronkron. Ye da wase wo Yesu Kristo din mu ne yabɔ mpaye. Amen and amen. Adofo ye be fa yakenkan samwefi Korintofo ma di kan no eti dumien sanchiche baako ekosi ennan ebiana ye beto aso kakra nanso yeduru hɔ no ma ye behu enti adofo me enti Awurade asɛm ɔse sɛme wɔ nipa ne abɔfo tekyerema na mede ne nyina mpo kasa na me ni ɔdɔ a me nsɛ hwee mete sɛ ayewa egyegye na sempo me wɔ adoma kyɛde yɛ nkɔmhyɛ na mete Nyankopɔn esum asɛm nyina mpo ase mpo a na me wɔ nimdie a metimi ade kyerɛ ensɛm mpo a sɛ me wɔ gyidie a etumi tutu me po na me no afofra me nsɛ hwee sempo me de me ho nneɛma nyinaa kyɛ na me de me nipadua akra ma sɛ yɛnhye mfamba afɔre a na bia eno ne de metimi e de ayedede kakra mato wei me de wei ama wei nanso sɛ me ni dɔ a ɔse me nsɛ hwee ɔdɔ e wɔ abotre nti ɔdɔ mu nkyerɛkyerɛmu no ɔdɔ wɔ abotre ɔdɔ yɛ mu yɛ ɔdɔ enya hoye a ɔdɔ enhoahoa ne ho ɔdɔ enye ahantan anase ai ɔdɔ empre ɔno nko ane de na ɔdɔ emma nneɛma nyɛ na ahomete obi oha bibia yɛ na ahomete nti se de mpo ntimi nsere bi na ɔdɔ wo we enya de a bɔne a wode ayɛ me no mɛtwerɛ ato hɔ ɛno nkyerɛ ɔdɔ na mmom ɛsɛ sɛ mede me yɔnko ɛmfom so kyɛ no ɛhɔ ne hɔ na ɛkyɛn sɛ metwerɛ ato hɔ na ano yɛ me sei mfie enum nie woyɛ saa de wei memfi wo wasan yɛ bio daabi ɔdɔ enkipi records saa na ɔdɔ enka nipa nim sɛ ne obi abɛyɛ bia nyɛ me nko amede na ɛyɛ daabi ɔdɔ enni ema ne nye ɛwɔ obi ahwe ase anase musu ana esane bia wakotomu sɛ mekae ɔyɛ ohu so wakotom daabi ebia wo a wentu no fo wonso a wamɔ mpa ya ama no nanso wani agye sɛ wakɔtɔ amunemu ɛno nyɛ ɔdɔ ene gye wɔ bra nokura ɛbɛdedi ɔdɔ empaaba ɔdɔ engyae gye ne gidie mu na ɔdɔ tan bia ne ni da kwan sɛ Onyankopɔn bɛyɛ ade foforo ɔdɔ ɛwɔ penekyere anase ɔdɔ tumi hwɛ ne ho so ɛwɔ tibia bia mu enti ɔdɔ nie ɔdɔ na ya kyerɛkyerɛ mu sɛ de ɛtie wɔ Bible mu enti ɔdɔ nyɛ sɛ bia meyɛ adɔyɛ ama obi a menim so no so bɛyɛ bia ama me biem ɛno nti na meyɛ ne ɔdɔ ene sɛ mefi makoma mu ayɛ ade no na meni na kwan sɛ nipa no mpo obetimi ayɛ bi de ama me ne kyerɛ ɔdɔ nwene no nko ane ho adɔfo no gidie ni da so ne ɔdɔ Bible say ɔdɔ na ɛso ɛkyɛ ne nyina na mehwɛ enneɛma yɛabobɔ so ya emu bebree yɛdi fo ne obetimi ama saa nneɛma edi mu ane Yesu Kristo san sɛ ɔno nko na ɔde ne nkwa bɛto hɔ na ɔda saa so nyinaa di ɛde kyerɛ yɛn nti sɛ ɔte yɛn mu a oyiyi yɛn ho sɛ mbɛtena me ne nokura bobe no ne ɔtena me mu no meyiyi ne ho ma na so aba bebree nti nka yɛatena Awurade mu Yesu nso atena yɛn mu na wɔyiyi yɛn ho na yɛtimi akyerɛ ɔdɔ yaso ɔdɔ aba na yɛtimi
atwe akra merade enya ano keke na emom enyoye mu yenda nedi na enhye Kristo enuonyam okra na oyira no mpo no se yedo no a yebepre se beka nyame asem akire no onyankopon nhyira yesempakani merade na twe akra ma Kristo na Yesu ancha no son na ni onyem a yemu biara nyo yiraba onyame yadom o chance yebehia wo Yesu din. Bye bye.